Se na oguso show Adom TV no na mabunu ye wo mo boafuo ya nananom so ka ho wo Anomabo eno e wo asene akroso manso mansini mu e wo poye mantemu na needie wo mo se de ombeye bia de abo wo mo japade ho ban no wo mo beye fisa wo mo ehunu se enipa bi wo kwashi ya wo mo ehwe se won sase wo beje aka wo mo de ho anu anso wo mo didi ho ade abepem nei Adom TV Kasee etoso Ina wo Anomabo na nakosi labi kasa edifa womanfo a womo kwashi empatemu a womo pese womo eje womo ensase bi efri womo nsem no na eche ni nsem sei na eche Adom news nsentwofo na asaman hene foforo no bae no so pese ohu ne hye nti okohu manso hene ena wo ye baako na wo ye letters edi sevu odukro fu na wa asase na no se dase e ba bi yenhye Inti wodi bi ma Asaman Kasee police ene ahemfo ni nyina ti bere no so ne nyina ekohyiai si ebe yi hye no kwasifo na ma ena Asamanfo ena mansofo yi ohye no no we yi ohye ni wie no be ye 3-4 years ni ablante ba kwa sori a wo frɛ ni JB wa soli say only the ompene ohye na manso ene Asaman be yi no no mpene na When you are no nti na nkasa bi ne hye enso me ntumi nye hye ono nso ntumi nye hye jese manso ne Asaman Kasee enti biribia no de tutuasem ntokwa tutuasem ntokwa niam basa enti na ni 3 days na wo abane ba mudi a yeni asem bia na abana ba mudi a etuo na ebeden etuo beto ni to me say ono kwa gina so ba be yehye no way enti se abana ba mudi a ene ede etuo ni ntokwa na beba enipa bi mu a womo omudin atudwa so omudi akotene ana womo age womo ensase efiri womo nsem no saa nipa no anamontu Adom news nsentwofo etu yesi ebenya saa womanfoe womo anya hoboa so womo ne nsentwofo ebetwetwe nkomo